time I waka say or Buana Hona Waka Bruchiri. The day Chato and work about 2 weeks time. The 2 weeks time no. And no moon amate new. Oh, okay. You said Lumba, I was not focused on our Lumba. May it say you do maybe no or one name was a Jais idea and no prayer. What I be be a cancer assassin be our boy. Be a cancer assassin be our boy. What me know now or Hokra no Felicia me banning chain, me ban or me ban. But it's an a Juma and I may anything and I mean to me man or said an hour pen. That mean to me I may Juma and could dilechi. Sana mammy and I'm in any muchi, yes, idea. One can be answering me that say, Mammy. Which many ash counter Cacao Lumba at Otiasa now winning Yama now or bar or Fro or Bishan, which made me a cabin. Oh, so far, bar no frame me. Meet me in a court, be a bear. On will be up a ship for one of Ivy and Numera. Ubehuna just say be a bear a free 8 aircon and number 8. I only better say 101. A bedding commandation waba. But said daytime, say the open and Yadia Obenano. Daytime, the Sabri or no wada. Yes, you know, we are Muya Juma. To Benyan and Nedin Coma, this is 3, 9, 8 aircon and I'll be 101 and look around in the mean. To Betanasia be a base of 1 o'clock, 2. And Sunday be our Bissimi, it will fear, Nessa or no so called. On one Bissimi will be fear or tough one, son or no Ako baby, I walk. To be a minute to meet Nasia, and we can say, alumni is right. If I be a no do the alumni is right. Then if I be a said that a dinkoma be a bear 1 o'clock when you not 2 moon. Also, Saturn, no, and our ye be what Tiasia. Saturn, we more Joe. Panieto from Crowd. The Saturn, no, what the Yenny be. What did not you studio pen record and young Brow, you dear Medina studio. Baby, I acquire a radio mercury. And almost friend, and we are no frame. I say, Meneno Nayako. Menene, Satamna Antitiasi. Nanima Mitiasi, and a Poliputiasi. Satam, the Basayemi and San Yanibuka, and they say, you call radio mercury. Now, we are almost interview. They say, you call. The Kosu actually, oh, Hina Ujina. The Kosu actually, dear, in Ukraine, Yami minimum. Sewa mum minimum. Sewa mum minimum. Because a brand to you know, Sewa and any year, Bibia will feel. Yako by a Cobena, Sewa and any will feel. And the Sewa and minimum say, Papano, and then a tear. So, Sewana way in Bibia, the money in planning in a minimum. So far, we in the end there, or Dobroni, my dear. I mean, in Ukraine, minimum be a the crying you will cry now. I can minimum or Dobroni. As Oban, you know, what's me and Cabby. No, we are Dobroni, Granny minimum. They are called 1 week in a crash or so. Or Dobroni, near bear my idea, a idea cry, my Yenian. Was your call 1 week in his or so this of Wabba. I may have be upon my Yakosium, or mammy be upon an army Yankosium. Jamie McCoy is a Micoda hotel. Coda hotel. So near Muffy, me Jina and I do break rabbits, you may say, Obidi blanket, Akata, Adia be home, a gushy balloon. Now, almost free lumber fee or the pier, baby, Ucha in Suno. We did them a blanket, Akata, Adia home, she balloon. And a boy in the DP free if you want to make a question and say, Massa, we dear Ben now DP free if you had a doing. Or so a double in a so on from P. Nam said, dear bad, dear abuse, and America. It could be a swear, air condition, fine, and you have to tune a good. I know. Nam said, Massa, now we will coin. So double in a Nam so faculty. It will be far from video, I didn't have 5 mayors, a mayor called Nabo and side the coffee. And no afraid, sister, be so double in Indiana. Now, so now, Dobroni, I didn't know when I say Faco. I saw a Dobroni and I say, me Fanco. Hey, say, I don't know the reason. Just what is Sir Adian Okis. I say, crying out in the year. Second for bracket and Catahon, and from Mushi Balloon, and Fang Piana Jobrain. Abraho, Abba, a why, a baby, other.
onye chose abrante na konfo no akọ wia na o kan bibi na me sama ne de kosi fo ti ye twe ho no kwensi no dobro ni nua boy no bae ata no bae nti o bae na ese ye yidi na ho no ma me ne didi nkomo afi hu ya nse me ye se fan me de be si anya si awi ti de ade esa je kope ba bi ni ye na je de my bag so I kope hotel ba bi da ese ne ma no busuwa na o mu twene ma ne firifie o de ko abonto ene before na watch dana na watch dana no o so te twene ma fi lumba fie o twene ma firifie wo gina wa hu se ye twene wo me phone so kra o video no wa ha me obi wo me phone so na wa babusafo na mane se busafo no Tupac na Tupac ne wa ofa busapani wonni nipa me fa asem si foforo no na ye ne no twetwe nkomo but afi ya chire no wo se onkasa ya ma obi ankasa na mso wote oba bi ne yeso yete ya ba bi ntimi kase ye nkasa ya onkasa ya ma obi ankasa afi da minute no wodi ka be kase se wa na wonim no afi de ko wi ase a wo se wonim se wa na wonim odogu na se wo busapani no ye de ye ni tu so a obedi nipa nhwamo ampa so wadi ye nhwamo so busapani ni de wonye nipa me fa ne se enze nadwene mu na ho yeah to me no busapani nadwene mu na ho do so ko ye no na hochida sisi akra na pase ai nanado e man 2 billion nanado man 2 billion ba umia man 1 billion sisi ano o ma se twa wo mo ho se NPP fo akwa jisika no busapani no e kasa asem bi se NPP fo akwa jisika no ti sa ade no kra me hwehwe maso a menti ase say eye nguase na busapani pese odi gu MPP for na na say sika no afa na insase no de emma o ma sa ajo ma de yeah sa na busapani metete na no but entimi mashe na nado abe bonsa wo busapani wo odi sika na share wo nsem 2 billion now be gina baby ko ka say o busika na mo de ma o ma sa abeje wo mo ade how come say na nado abe bonsa 2 billion o silumba na ma no win election enti wo bonsa 2 billion eyi na wotwe da no obeba enu kra is ka jetu hono no ansa na ba omi aso de 1 billion ba say wo so je account ne fato enti na wotwe da ndro mbeba afi de wasa be gina ho ka say eni nam social media say MPP for sika o de ba no o ma sa beje o ma de back ugu na nado ni ma si gu MPP party ne ni ma se ye ko su nyina o belumba ne ha wo se ne nanti ye ko su hu ni say ayen mguase bi edi ama bro me mum de me hu ni se ayen mguase but se de nipa no pen ho an wanya no because what we ase no o de no ho jija ne nwum bi obebo bia no se wo tena se na utie ne nwum na obo na o de no ho jija wadi ka ayen ho de dada enti we na enya me nwanwa kra because onim de ebesi ni wuachi eni no wasi wuwu a ye mani wuachi nsisa watini ake hwe busapani se ko be kai sa asem na lumba kato ho no se mi wu a mamu wuachi nsisa na ka busapani de sa asem na tu no hofu but esan se busapani na dwunu mu na ho nti no wantimi amfa sa ade na entu no hofu oyare o te otimi ko kwasra nda ko da oyare ye de wo sa se on se dan nyare na ho gidigidi se wo yare da ho on se dan nyare na ho gidigidi yo so bia o yare dia wontimi sorry dia senke wontimi pake ne ne ma se wo kwa broche 2 weeks time the 2 weeks time no an wo di wuye no again lady no ba fi opamu lady no free ho odoblo ni no opamu no free ho ma odoblo ni no ko mpanimfo so kofo mo kofo president kofo eko dampale mo eko dwato a o mo ke mama mpanimfo na lumba de guys na hu odoblo ni na nanti ama hu wo mo no wodi dwato akoma wo mo e no mo ka kire se wo sere wo mo se de wo sia yesta na ma o ma obi nte se na eko woni na yire entem nti won ka kula ni se ne yem na onye oni ni na de ente na ho nti the 2 weeks time again ba fi ho ni 2 weeks time na lumba di wo ye so no the 2 weeks time nti be de yen ka se wo no waku nipa no be de yen ka se wo no waku nipa fa de ase ti wo ko ya o ba ye no se otubo ba no ma no so pe ba bi obehura si o mpanifo se otubo ba no ma no so pe ba bi obehura si so
oye ni lumba lookalike ne tintin bia e de besi ha lumba lookalike udi na nkasa pa de say your friend na Ajman lumba but say we can Ajman na obi ehum so ka say tafu lumba de obdu ba bia obi a be humi na Ajman ne de oba kra obi ehum me fie kra nya sa manyini me wonder damu me na mo ye 5 eti say so we tafulumba o ma court da we need the kan ya waba court ya eni mu ne de hu se hu ne magana fo so hu ne se oni lumba no o mo sepa me de we move in Jesus name. We move in Jesus Christ of Nazareth name. We move in Yeshua HaMashiach name. Everybody shamu nyina papa meche bible amamu nyina se de bia me ye no meche bible no obi ate awurade asem ni se de be ya obi bia de awurade asem be bobra na obi nkota obi aware ho na agopon se de waka bo mu ma enipa ntitim so ade ase ye heaven ti o se de waka bo mu ma enipa ntitim tu genga Matthew chapter number 19 no a se de awomde aware guo ene aware divorce ko Yeshua HaMashiach anim no o ka jon se mfitiase no oberima ene oba na onyankopon ebo won ti de osi de waka bo mu ma enipa ntitim awurade echi aware se ye ene aware guo ti empa abo ne se enipa nyina be ka kire okonkon na wate ase because yenimu no de o de kire ye so ade ase ba se de awurade do ye nyina ya waka no asomafo no enyumam so ade ase as 17 30 to 31 no so ade ase wo so yi be ma bi esi ho ya wo nyankopon nyane na fe owom so what you say say nipa nyina nyini ni se wanyi Yesu ani no ansa kira obebu atan awurade mpese obi abekọ hell enti wona otwempra nyina mesre se munya mpratwe na otwempra na won cheme so what you say otwempra na won cheme Evangelist Wadaroma enti majo what you say massacre Evangelist Wadaroma enti wari mienu a wari mienu e bone ubetwa ntro bible say atrofo nko heaven the tiani say wo osika betimi say wo agwari batie bible say wade nyina ho kwanye nyina na fata ye so what they say so kwa wari mienu e dey be twa ntro akire baako and according to the book of Revelation o say atrofo so nko heaven ye can the awurade kenya ye heaven enti na awurade pese ye trene what they say go on motene ene kongwan bra ba benya sika let's say we ya the opa so we ya the opa but who Evangelist Wadaroma na say papa your legend na say na oni no kre e mama na mienu ana ya ne de awurade nsem e pa cho bebe me de awurade nsem ganjo say atrofo nko heaven okay so what they say okay onyankopon be so obi abekọ hell na enipa na jeze wo mo ji wo menua na ngofo ji atako oje don't follow the multitude to commit sin eni nipa dodo achi na enye boni ye do se gugu a wo be nyame ni pe die na nde nhunu wo die abekoso te obetime ble odi akoso nyina nse awurade Yesu se wana waso ane so abre na wokomu gbono ni suafo no onfamra obema wo ma home according to Matthew chapter number 11 verse 28 okay nga kwa 29 to 30 wase mo hwame na munsia me medwo me bra me wase na mo yesa mo benya ahome ama mo kra ye wu achi ahome nti ena awurade se yemfa ye ne so amra ma me akoso ya se wa afosu di na de so abre Yesu ena Yesu asia no wato hu tokwa kwa onyankopon ku bi ma etina the whole world agidifo ena if won kra won ye awurade ni e bom paye ama ma me akoso ya se wa papa eti di awurade agise no wosoro no evangelist elimse ya ache na ende ye final day say ebu tiamu anase embu entian wo hu die na obeka kire igidi akira me se me ye kunimidifo eti me menye negative ni pa jo va dia se ana me na me call German basic call G documents broni won twantro pa jo va dia se German broni utimi gongo ya zan ho ukona ani aware obeka jo se you are divorcee but omu lawyer na de grata no ma me so omu da so worry eti bibia ntimi mu ntia me so what they say physically na me no ka spiritually so awurade awie na adwuma so what they say nti obi anya awurade mu gidie na bomode so obema pepepe yo ene no kre menya no kre kan ye twa akonkra kan no kre so what they say kan no kre gosi owom na awurade beje nkwa may the Lord God Almighty bless oh awurade ishamu nyina abusanfo emamu nyina mu akwa ba eba yakasa mfonyire so Dade Lumba Charles Kwadwofo so wanya ne ba bi ko ne nsɛm ahodo a eje ntere ha na edi mfompa ntentem fidie so abusua no fa ba bi
ɛne afei ɛyerenom ahodoɔ wɔn kɔɔto nsansɛm no na nokore nie sɛ efiri bosomi ahyɛseɛ atwene sra ne abasasa ama na wɔtwe yi yɛ baadwoada ne benada yɛ baayɛ kɔɔto tena aseɛ na wɔhyɛ sɛ ɛnɛ ɛda yi ɛyɛ November bosom ne da ɛtɔ so aduonu nwɔtwe no ɛyɛ adeɛ sɛ wɔn ɛmfa mmra na afei wɔmfa ne final judgment ɛnto dwa ɛnsɛm yi tentemfidie so wɔn ɛka bie wɔn animu ekura nam so amaduabo ahodo apiepie mu aba no abusua ɛsewani ɛnsɛsɛ meka kyerɛw eti ɛno ho mpempena de ahodo akɔso nyinaa ɛna ɛyɛ judge panini ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛba na afei atumi akɔso nti anapa no ɛna ɛyɛ judge Dorida ɔno ɛbaayɛ nokora ne sɛ dubaako ɔmo hyɛɛyɛ no ankoduru sa na sɛ ɛborosa ɛnam so ma yɛ nyinaa ne wɔ dan ne mu a yɛtwɛn abusua ɔbaayɛ no wɔ ma a ɛyɛ lawyer Dominic Kwadwo Ɔsɛe ɛda ne ho adi lawyer Dominic Kwadwo Ɔsɛe ɔno ɛyɛ lawyer wɔde ɔgyina mu ɛde ama ɔdɔbroni ɛna afei lawyer Kusi ɔno nso gyina mu de ama Akosi Asɛwa afei lawyer Alex ɔno nso ɛyɛ deɛ wɔgyina mu ɛfa foforɔ no nti ɛnɛ faku ahodoɔ mmiɛnsa ɛyɛ lawyer-foɔ faku ahodoɔ mmiɛnsa ɛna ba bɛhyiaeɛ na judge panyini baayɛ owura mu a na obi wɔ hɔ a wɔbɔ Daddy Lumba nwom ayɛ hunhunhu ɛno na lawyer ni baako ɛbɔ ayɛ hunhunhu eti judge panyini baayɛ wɔde nwom yi di asa kakra bɔ ne tirim ko owie no ɔse ɛnɛ judgment na wɔbɛma no yɛbɛsua de afirim na wobian nso afa afutusɛm de afirim na sɛ Daddy Lumba te ase a enka wɔbɛpɛ sɛ asomdwie ɛna bɛba na busua mu ɛno ne asɛm edi kan a judge yi edi kan ɛkaeɛ owie no ɔse n'asɛm no a wɔba abɛka no sɛbi eburu wɔyɛ kristoni eti wɔkɔɔtu afiri 2 Corinthians chapter 13 verse 8 ɛhɔ na borɔfo kasa no kyerɛ sɛ we can do nothing against the truth but the truth bibia ne ho a yɛbɛtumi ayɛ afa nokorɛ ho na mmom nokorɛ no a ɛno yɛ 2 Corinthians chapter 13 verse 8 ɛno na judge no ɛde ɛtu dwa na sɛ ɛno ne n'asɛm a odi kan ɛkaeɛ enti owieyɛ ɛna ofira aseɛ kankan free petitions ahodoɔ proceedings ahodoɔ documents ne evidence ahodoɔ a Akosi Asɛwa lawyer-foɔ de baayɛ abusua ensɛm no yɛ bebree nanso napɔso a yɛtumi kyerɛkyerɛyɛ na yɛde somo ɛna yɛka judge no ɛkenkan nsɛm no nyinaa na ɔbɛkyerɛ sɛ Daddy Lumba ɛne Akosi Asɛwa ɛwɔ mamu mmiɛnsa ɛna Priscilla Foria dodo bɔ no mrane sɛ ɔdɔbroni ɛnso wɔ mamu nsia afei anu akyiri no wɔn mu nyinaa awo ama Daddy Lumba ɛna afei abusua judge ne kyerɛ sɛ ɛnɛ atemu a wɔba bebue no ɛnya adeɛ sɛ wɔba bebu ama akasa nipa somasi deɛ wɔgyina ha na wɔgyina somasi afa na emom yɛne a yɛhwɛ ne yɛne yɛtie nyinaa yɛmfa adesua bi mfamfirim abusua judge ne kasa yɛmu no ɛna ofira aseɛ ne documents ahodoɔ a Akosi Asɛwa provide yɛyɛ marriage certificate ɛhɔ na judge ne kyerɛ sɛ marriage certificate a wɔde baayɛ no enimu kyerɛ sɛ wɔn hwehwɛ mu wɔn yɛyɛ ɛfa marriage certificate no ho ɛne sɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ foreign certificate na mmom na nka wɔ sɛ ɛba wɔ man yi mu no ɛyɛ commission wɔn a ɛyɛ marriage commission ɛwɔ Ghana ha no Ghana ni so signature ɛhyɛ aseɛ nanso ankwankosi senti so wɔn judge wɔn gyina so sɛ marriage certificate wɔde baayɛ no yɛ logical na nokorɛ bi anim ɛnya deɛ sɛ ɛyɛ marriage certificate a ɛyɛ Ghana ha deɛ yɛgye tum mmom sɛ customary right ɛkɔɔ so yɛ a ɛyɛ fiawadeɛ kɔɔ so a Daddy Lumba na busua nyinaa gye tum sɛ fiawadeɛ kɔɔ so ɛma Akosi Asɛwa ɛno deɛ yɛ nokorɛ na mmom sɛ woba ordinance awadeɛ no mu a ɛnya deɛ sɛ wɔn gye atum na agye atum kyina sɛ marriage certificate a Akosi Asɛwa de baayɛ no edi mu afei busua no akyi na judge no kyerɛ sɛ yɛ maame Akosi Asɛwa ne evidence ahodoɔ de ma lawyer-foɔ a wɔn de gyina defend n'asɛm no ama no ɔka wɔ mu sɛ 2014 ɔba wɔn man yi mu ba bɛsra Daddy Lumba ɛbrɛ ana ne ho mfa no judge ne so wɔn hwɛ mu ne nsɛm ahodoɔ ɛbaa na kyerɛ sɛ 2014 nso nyɛ nokorɛ a yɛnyɛ ne sɛ 2011 ɛna nsɛm no pefee kyerɛ sɛ wɔn a ɛyɛ adansefoɔ ɛkɔ kwawu kɔhyia Daddy Lumba yɛ na saa brɛ no na ɔno ɔdɔbroni ɛwɔ hɔ a 2011 na no ɔdɔbroni wawo ne firstborn eti sɛ maame Akosi Asɛwa so wɔ baayɛ a
ɛne ansa na wɔbaa yɛ no ne nka so obɛhunu sɛ defendant bi ana wɔyere foforo bi wɔ hɔ a wɔnyem ɛma Daddy Lumba nanso na nokore bi anim saa eti na kyerɛ sɛ wɔama ne ba no nso wɔbaa yɛ no ebi a wɔanhunu date no abusua no akyire no ɛna judge ne sɛ awade ahodoɔ mmiɛnsa a yɛwɔ ɛwɔ ɔman yi mu ha ɛyɛ customary ordinance ɛna nkramofo awadeɛ ɔno deɛ wɔgye atum sɛ nananom awadeɛ a ɛkɔɔsoɔ no deɛ ɛyɛ nokorɛ na emom sɛ maame akosua sɛ wa ɛwɔ evidence ahodoɔ biara ɛkyerɛ sɛ ɔno na ɛbrɛ na Daddy Lumba free Germany ɛba Ghana ha ba hwɛ ne ho yadeɛ no na ɔtete baketo a ɛno so nokore bi anim ɛfiri sɛ maame akosua kyerɛ sɛ ɛba no wɔ 20 years abrɛ ɛne mo kase nanso agyaagyefoɔ sesen yɛ ne ne kyɛ sɛ akora ne mfie no ɛnya deɛ sɛ ɛduru saa ɛno ɛne maa ne kɔkɔ yɛ sɛ certificates ahodoɔ ɛne documents ahodoɔ a maame akosua de baeɛ sɛ maa mɛgyina n'asɛm no akyiri no ɛnya deɛ sɛ nokore biara ɛwɔ mu abusua no akyiri no gyaagye ne kyerɛ sɛ saa brɛ no a maame odobroni ne danseni no oba begina mu eye Mr James Beniako Boaten ono ba begina mu so oye dansefo de maame odobroni ebe kire ye se saa 2011 no na odobroni awo ne bapani no jeje ne se oje enutumu a ebetumi aye nyina so kire se saa brɛ no a maame akosua se oba Ghana 2013 ene 2014 eba behwe ye no enka oba ye no ko obehu se odobroni awoba anase mpo osanyem ne second born nanso bibie ne ho a kire se maame akosua se wa eba na emom eye 2018 ana oba eba be ye ne maame aye saa bere no na oba ya Daddy Lumba ka kire odobroni so onkosiesie dan bi mu e wo Central Hill ma no na onfa medi saa onfa meye saa aye no eno no nso judge no agitu mu abusua no akire no ena judge ne se enti okansi sudua se documents ahodo eba ye nyina eye emu beye se enum eba ye no mienu pe ena oje atum e wo maame akosua afa na emom de odobroni so de ba ye no eno so mienu ena onye ntum na che se ye fa ne se maame akosua de documents no 10 ena ba ye se me defend no a emu mienu pe ena ye nokre ena so odobroni so de bi a 10 ne ba ye emu mienu pe ena enye nokre eti abusua asem no na afei ase ya pai ase ye kan mu obi eti jeje ni gina exhibit B so picture ahodo a maame akosua de ba ye se kire se woni Daddy Lumba aware no na jeje ne se ya no AI wo ho artificial intelligence Photoshop wo ho enti sa pictures ne de court mra ntimi nyina so nkase pictures ahodo a aba no eye nokre se maame akosua ne Daddy Lumba ewa awade bi ya aburukyira awade ya German awade omuntimi nyina sa pictures ni mu bia so enkase pictures ahodo eba ye ni nyina eya awade afa nu akire no judge kire se na video bi ewo ho video na ewo ho na busua ensem no yetutututu mu ba bia sebi ehia na se ye peti eti o kire se video bi wo ho a eye dakoro no na Daddy Lumba ye gina simpie so ka se odobroni ye ne yire a wahwe no ama ne ho ato no sanso na akosua se wanso ye ne yire busua panu se efunu woni asemfo woni hono aba be yia no enti no na judge ne se ogina saa asem no Daddy Lumba kan ye no so aka se ema ne mienu nyina Daddy Lumba yire no enti court share busua panyini se eyiye da no omma kwanya ntoto ye ma ne mienu nyina nyekuna ti abusua na ene 28th November asetena Judge Dorida woni lawyer kusi ene a lawyer fo nkaye kan lawyer Dominic wo motena ase kan ye no de pie mu nyina ne se ya anyekuna na ama akosua se wa ene ya anya ma odobroni nanso judge aka court nso ahyede ato abusuapanyin so se on de oye ekwo na abusuapani eti Ghana nso mra na sa wade mra ma kwan se abusuapani betumi agina ye ntotoye onko no ne ma hodo e wo fie nkotena se na wo ma ne mienu nyina kwan ma me akosua ene odobroni kwan na obo ade ya adomu a eyiye no date kura ehye no omu nyina enye kuna medin dia so na ba kofi mensa abrampa abusuan ha ena yede mu